Onitim be a poor. Poor ya one poor ni kwao. Odi eniji eni kwansha. Abura bomu afutu. Nyamsumu ani daso. Edi eniji aburo ni panyina. Sunima Sompa TV Yabo Sompa Baba Sunima Owa fiti enu to Sompa Fato Sompa TV Na ya wani pama o Na unu huarada Ifisa kudie munsemo Ubenya Abura bomu munsemo Ubenya Nyamisungu nsem Ubenya Aniji munsem Ubenya Enyumpana kakuma Ubenya Yamaimu amanyosem Ubenya Osumpa dibra Ubenya Ubenya ninina Ubenya Sompa TV Yabana papini so Adam SOMPA 106.5 FM across so eni Ghana deshe ya mamu nyina ha amama kwa basonko ebredu sensama hodoa edi ehimo maimu ama hodoa so ye boabo ni nyina no na ye de ebeso mo seprem to breka sebo ensemi efri yatena ye kase mu ewo dome enkran Watermelon Street hanum sei na chese SOMPA 106.5 FM Accra enono Sara enso enenye hanum nko ana kasebo no omanfo etie edia fa SOMPA 93.1 ewo Kumase ayiko 100.9 FM so ewo Kumase hono a Adamfo pa radio ewo Paris France a wom so efa bia wiei SOMPA 101.1 ewo Takwatakra de fonso asom ewo 103.3 SOMPA Techuman ekuramu wo SOMPA 106.1 obapanom ene ne manfo systematic press namo womo abiemu a enyasem ketwa so nyan eye 98.9 90.7 SOMPA ewo enkranza enafe obadoma nso a eye SOMPA 101.3 doma 100.7 FM womso efa kaseboni bi awie emfifi mantemufo etie ewo Kingdom 106.1 FM mankasim udiko da no so eye SOMPA FM bra Facebook anase YouTube ehonso ubetime nyansem ne bi etie Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no eye SOMPA FM live ewo ehonom www.sompaonline.com eho ena ya church nsem no dodo no a ubetime nya bi no wakenkan Kaneshaban radio ewie wo so efa ensem ne bi na wo ato apete ewie ensem a yede enam no nia ebedimu akotin ni bi enese Ghana Mampeni His Excellency John Dramani Mahama ese krata wo se yenyi special prosecutor ene abatro commissioner no wo mabo kira hwemudin emu hapo sana ntente wabo ato baabi kokwa shode diemu adene ewo eye akwasi so ye no ewo Amasia South District wa Santimantamu adehye ni kiremu se wo mususu se wo ye asojafo enam wo nsaso ama brantia bi etinananom siedo wo no de asiani aprosifo ewo danso man wo akire maami bi a wokowie a obiba ewo Mamprobi Polyclinic afe yebekọ atoye tifi na honso no galansa amenamu ena obi akwakoti nananom wonse ado bibia nuanya so bekwai Edom kuma wo mrahye badwafie na ekasai wase wan ma yire de pa se omenye sa na hene odunyafo Dr. Kasel atoba forcing wanu behia no ewo fi ho wo beyi nsem bia no oni onyamfo Mahama ayarega dia tu dwase koko buo ya aban ateso no enya dia etiamra na emom na eye anamo bi a ehu hia sada ena yebewura nsem fofrom yewura abugina po ana se koko buo ne de se sie sector no ehia reform
South Denmark Shabejani Onyanyafo Nelson Roxon eche Kwame Dafiamapo wone na ekasa yi wose wo behia pa kaka judgefo wose bill bia abedamu wo mra Shabedwafie yi ano no legal education bill no wo bibia da efa na adwen emra aban ade atu dwase 10 billion Ghana cedis ya eno no eye interest a enam DDEP ensam ebeto dwa no eso no aba no wo mahye ayisa aka ne nyina ade afiri hon 70 bi eka ho abusua wie yi na yahwemu na yakwama no ne honom so nsam so no ye de api kase bo no so ede amamo hye ne so se endpoint homeopathy clinic ya wo mo de ayaresa papa aba no wo mo na amaye baabi etie kasa natural mineral water so ekura yimu abodwunsuo ya wonom a onipadua no esisi ne ho so ankasa time eba mixture eye 3D adura bubobie said ye beya wapomden ho nsem no so ebetimi akonkan wakenkanfo eye me ADWOA ASARE mene triple man ejapia APAM DADAA ena afi ABENA ADEPA coffee afi yanyebre na ensam ne yentutu no sre ne abasan famaw Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama enam ne kasa mafo sononko Yura Felix kwa chifu suso e de ababetu dwase petition makodu ya wo mo tworo efiri ankura binim ho e de ba se abato komisa wone na bede akirefo mienu bi wo mudwumadi a wo mudi wo komisa ho no emwa emagidi a e wo se Ghana fo nya ewo komisan mu no wo mu nyente be ya mempanisi wo resete Ghana no opese no kredie ye adwuma baabia frenchim ye na awia bo baabia de ene won ho nsafo yimfiri ho eno achi special prosecutor yewura kisi ajaben so won fa nka ho na nka wonyi safo ni nyina yimfirim na sansemi mempani nko anye sakrata na ntena so antena ho na mom wo mu a aben wo mrem na eba mra na wo mudi mra dware mra no momra na wonim se de mra no eka ansana obi a wo ye man ade sampo tumi bi ete se ye beje afiri ne nsam ne mfonso nti ebetimi amayaje ne tumi afiri ne nsam ne nyina wo mo hwe ansa enti wo bo akira de kokoma de wo hwe atentene ne so no wo no anso ye aban no ne lawyer pani yewura Dominic Ayine na boboa no wo mo hwemu ahwe ya famra ne nche ma constitutional afi apem ahenkura do okunu mienu wo ma tintimie no nso de to ho ehwe ya ne kwawie no asama efiri mampani aboboa no ba ira Felix kwa chifo su boso ne se mampani se wo tie futu ane mpanimfo ne de ama ne nyina woni agina so bia wo di gina so a kire se esumesi ana bentin we no wayo enti yenyini mfiri ne dwumadie so ena de wo mo bobo so no nyina nso no akwakoye se to err is human to forgive is divine ene said the occupational hazards bata ho enti ni nyina echi no asem ni tia wane se oyi wo mo a enye yi wo nsam foforo mu no mentime ho ase asi wasante ematamu Amasia South District no krobia no ede manso akwasi so na adehye no abokojan wanum tintesu kwakwa de akere mpanimfo wanum kire mu se eye military fo mekira sojafo emema ma wasimuntu tibini wanum si na wo mo woso wanum gajaгаja ye do mo begum potam wanum a ebi kire mu se wanum beboa ama reclamation garam sa me na eja ebi maja eja to wo no wo mo bua katakata so ebi su dwumadie ene se wanum kwakwa akoboa ama foma gudi a yegusu tudu kwambone so no ya ma adehye no ajai na adehye a wanum ewa maso akwasi so wanum ti wo mugu montene a wo mo hene nana akwasi wo mo hene nana jaachi jima yebua ya woto so mienu wodi wo manim ena wo mo kire mu se enama sojafo yi a yede wo ma ebugu mpontem ho nsa so ama branti a wono anya mfinhia no aduono 20-year-old boy Evans Alote ana dodowa na afra no wan mu kire mu se okosuku wo okonfo anochi senior high school na owo level 2 na kire se owo level 2 na kire se owo 42 Tampanimfo se ebra emrantie ise na garam se mu no am koyo se hene no am koyo asojafo ni dwagu won so
Enam so ma brantia no kwoto eya pit mi ya garamse pit yi na mrantia na nka wo mo atwahia ne yeso wo mo koyi no asojafo ese hene ne ha wo mo mpene ema mrantia ne nyi no aketesia yi sade wanum nyina kire wo mo nsemu kire sompa kase na ebra na nakwache jima ya wo no atwaso mienu wane sompa kase di nkomo no owura ne nsem ne bi ni asojafo TTA akonisua ye di kan enye freso a o ma sade we ni esi ne ba ko ne mi ensan to so na ni na o ye soja ni abaya suma sebra be pamo obi ase bi wo yo small scale man na so wo galamse den ka asa me so galamse so da bi mo ba ba di sika fi ni pa no ba di sika 3,000 4,000 5,000 fi ni pa no na one day o ba so wo skara ma wa e don tu eni obi ana akoma etini tu otutu a obu a na dwe no bibi kwa betima ya da ye no bibi betima ye no abrantie ya wo we o me di sie once our team so akwadi so kwe di o me di sie o sa ye me nana ene eye first ala ya hwe ma sa de we be akwasi bi na nakwache jima yaboa ya wotoso mienu eye ohene a wote adwaso e wo manso akwasi so eno odi ne mafo anim esanse odehye anko a ya na akwadwane wono ode na de sede eto IGP afa interior ministry no ene DC ya won potam wanim se animanim ya military fried wo mabegu no wo sesa wo nkuku no nkaka wo mu hia wo mu e wasase ne so eno achi no assembly member ya wono so won potam no nyamfo insia kese wono so kasai e de bito de nana e kan ye so contract bi aban ama no e kwa se wonye reclamation e o manfinya kuma na no kwani e bia adwuma no obi ensi de kwa se ma wonye reclamation but o kwade asrafo aban mu a ode ebo na adwuma wo ye ho bai na de ekoso wo nyankoma se kumpase abaliso ene se asodiafo no se reclamation na wo guide no they say we just adwuma na wo ye no wonam galamte site se wo de machine e ba site a asra ni ba beto site wo ma wo just 5,000 cedis we adwuma na wo twibia asra fo no be ba wo me ba be do 500 cedis enti ebe ye from hanu ma ye bisa aban no se o de asra fo no ba se wo ma me di sika na se wo me ka tansa su sese eno konkoda olwa ye wo akwasi so hanu ma na minya akọ se asrafo aba akwasi so hanu ma arukwe ni eto omo tutu no se mpanifo amemu a de bekwa kofa aba na nteye assembly member small honorable ya wasoma de hia wanom ewo manso akwasi so ene kasa ye onanyafo insia kase ne krakra mu no minus mekire wanom amutu afoma gudie yibie ya no wamani sam de si ya nam so Emma Evans eti nananom siade wabra sojafo no eshutu ya asa yam hihio okoto garamse amenemo no wom so ekasai so we need to chamra ya road be go on here ya fere the one no say so me dey eche pe eti ba bo ya dey because me dare me say that we go be e go dey me eche e mi no go so we go be kume eji e ma ni ya o mi che eche fo wọ́n lè má bọ̀rẹ̀ sí ìfẹ́ àwọn oníbọ̀rẹ̀ kàkàràkà oníbọ̀rẹ̀ bá kàmìkọ̀ yìí náà ṣe yàtọ̀ ẹ̀sẹ̀ mẹ́mù pé yìí náà pìlì sẹ́m tó ṣe mọ̀ lọ́wọ́ tí wọ́n ṣe tí wọ́n tuntun àrí ti ìjẹ́ ẹ̀fọ́ àzáàrò nípa ní pẹ́jẹ́ ìṣẹ́ ìrìn àwọn ọmọ mìíràn ní ìpẹ́ni pẹ́jẹ́ àrísà ẹ̀fọ́ mọ̀ pé yìí nípa yìí onímọ̀já ẹ̀jẹ̀ ẹ̀fọ́ nípa ẹ̀tọ́ mú àwọn ọmọ pẹ́jẹ́ àrísà yóò lè tó mú ká ẹ̀yẹ mú kọ́ ẹ̀ lẹ́yìn pẹ́lẹ́ wọ́n rí Yansem training bawa bedu ya brene brano no watson kra free asante emantami ne dosom yan wei efri manso akwasi su eno no wa Amasia South District Yetoa ensem no so ewo ensem foforo emu Ghana Police Service ne nkrabata ewo dansoman womo akire mame bi a womo esusu se okowia obiba ewo Mamprobi Polyclinic na ye kasa die akoda no woma kodane ede ama ne maame ne abusuafo ye ne omanfo wo mpotem ho ma ne agiye pa
na ye kiremu ese eye obi enekoye complain no eye enura na saa asemi esi ye enura beye awie honom na ye kiremu sese de niamasifa kwa na eye wo mo kakra sanse eye akwada ne papa enna ehunu se ne ba no obi abefa no akwakosie baabi enti wo kwa ya sabia ho no ka kira pomdi adwumayefo ne se CCTV cameras bi wo honom a wo mo nkɔbo no wo mo hwɛ se anya bi kura won behunu nipa kro na wo ba ayasabia ho no won behunu nanimu a enti CCTV footage no ene ma wo mu etimi hu se eye no kore se bibisa esi ho na ba ye pene ese Ablekuma South mrahye bedwani yera Alfredo Kovandapoi ene osoafo ya wo hye enkoda ema ne mema ho bambo ensem so ye mame Agnes na momolate wo mu mienu so asem no ntie ne MP ena minister ne de wo mu ho gye asem no mu na ne wo mu kɔbɔ aprosifo amane ma nhwehwemu kɔ so a yesi enura na ena aprosifo nsa so maame no emu a wo mu hu se videos no se na wo no ena be kukuru akwada ne kɔye na se de wode akwada ne kɔye se hwan ne soma no ende wonyanka nkyerɛ bambofo no enso ye kasa de akwada no wo madane de ama na busuafo ama obi e wo mpotem honom wo mani age na empenifo se wo mo hye o manfo nyina ebo se wo mbetoto niema ye bambo ho nsem tichu pa e wo mamprobi polyclinic wo se de be ya de asie enura no enya de se ebi ebesan si bia prosifo nso se wo mo eye nhwehwemu na wo mahunu de time maame no achi nti ba Facebook a wo makata maame nanim wo mo de ade uhu se maame na nete ho no ba wo mo de ade afam nanim kakra sesesi no wo ye suspect enti yenya ensi sudua se ebi ampampa yebia ye jeli no anase ye de na okwa akotuma na bibi eti se enti enya de wo mbetime yi nanim sesi a enti wo mo de ade afam nanim kakra na emom no bambofo se wo mo ye hwehwemu no wahu na adwene po a na eta maame no na namo na chi se obi ne soma no se won koye sa ade no nso a enhwehwemu ne behunu na se nya wono nko aso na ye na wobi foforo nso eka ho bidi a wo mehwesa sa ankrofo no nyina ye be kire wo mo na emra ene wo mo adi ene abusuama yenko atoye tifi bibia ni anwea so bekwai kire ano ena wo mo de abeto se ebamu abia di mfinhye aduasa nan wo kope bibia bedi ene mebeye de nenam obeda samoa ne din amena akọ kasa no ama sabre watina nanom wonse do na wono ani nua na nakwasi dam so na se wo mo wo hwa na omunya akọ se ne nua no kwa asase asena asase akasa no na ntemo a wo mo ekoye brebra wo munya ni yi no de ne ko bibia ni government hospital wo mkoduro doctor so wo afa ne deda sabre wo da mukurabia hokura wo munya enkata nachi apolisi fo nso asase no mu se wo mbahwehwe makosi ase adekura potia nam so ya ma asase kokasa ya asem kura ka kira asase ntia wo kasa ye no wo mbahwehwem ansa na ne besiesi na kwasi danso ene yama ne bofo no ka sei abusuani nyina ewo kira no ene ade mre ba me nua we di o kira no ha na me so me wodo me bo me kwa me wo foma na minya akọ se me nua na akọ galamse pit galamse adwuma bi da bia yerim so okọ do afem bra me ko na wo se dey me so aya send me kakra nti ase ye di onkomo okọ no ba no kro frame e ma me ni di nkomo nti ye di nkomo ni wie no o mo frame se wunua no pita buagu ni so na me say na obi enkoto do ma me saso na me nua no wuye to be frank atwitwe ya so kakra ye ni amanfo mo ba ye ya court site ho omo mo ye adwuma no kra mo mra se e dia bi se ya ye hu omo ntama some I can't take back. You're doing what you just said. Who sent to Kobias? That's the problem. You won't more cry. Say, such one and it's no. Or no, we are doing no more raswa. And also a problem. In Tama Abusanka, we are suspecting something. Any out ye, and an acquisition so. One only nimpon. And dear Sabri, ye henat as a fast as a young Honua, assassin Akasan was a say, or Kodas as Kukum, Obeda Samoa. Enra ewabra emrahye bedwamu empanimfo ekwa asetena ensem bia wanum twetwe ne srane abasade eswani ebusuansa ka kire ewanim sem ne nyina efa kokko hu sensem a enam so ma panimfo se niema bi kwachiwunti ehu behia se wanum beto ebo no so kakra na yei enam de okuma wanum ewo emrahye bedwafie won ba no dani onanyafo Alexander Kwame na fanyo maken efutu asase so wanu na gina wanum anemo ewo emrahye bedwamu wasanso yesahene ewo efutu empatemo na ne sem odi tudwa ene sei sadia yati kokko so
ama enei kokwa akuafo wo bibia dade ne nsa ahye nanumu se wo ka ne se so wo bibia dade ntoma ebo ne yem se sika ekwa yakora maaye na afa ya da sode ya mosi asante so ne de ye ne akuafo na ni ye kura ansa na obenya asase 1 acre ado kokko so nkakra wo bebo atodwe aba kokko na ba ya baiwa ansa na obeya besiri wakora no wate no na nipa no wa breyie entini kokko so de anu anu oman ya chiri bremo enkakra sa na edibu oman ni anu ane sai na menya ya sode ya mosimu ate so enti ho behia eso oman ya sa na hene onyanfo Dr. Kasel atoba forcing wanu behia no wamrahye badwam wamu wansam ba ko mienu miensa be se du ya wase wamu busa no efa sa kokko hu sensemi ene eka da ho ene sabre de wo mate sui onyanfo Alexander afenyo marking semni. Mr. Speaker, this is a house of parliament, a platform of the people's representatives. This is where we discuss national issues. Mr. Speaker, the majority leader is telling the country that government policy can be announced anywhere, and my finance minister is not obliged to come to the House of Parliament. Mr. Speaker, the cocoa farmers in Volta region, in Ashanti region, Mr. Speaker, they have been denying. Honorable members, leader. Mr. Speaker, honorable members, if the majority leader will not bring the finance minister, we the minority will use the appropriate laws available to us to summon the finance minister. Thank you. The cocoa farmers cannot be abandoned. We will not abandon the cocoa farmers. Honorable members, SOMPA. Yenyina ye tie sompa market yapa onanyafo Alexander Kwame na afenyo marking upiemu ewo emrahye badwamu adom kuma ewo ho no wone won ba no dani ene wakasa no se emre bia ewo ho ye wose adom kuma no wo moto nsa adefre oman ya foto sanfo Dr. Kasel atoba forcing no obayi sansam no no wo mo de befre no wabafie ho yedasoa ejina emrahye badwamu ho na dom dodo no ba no dani onanyafo mahama yarega enye afenyo kasa wie ya no wono su tie mu no wokire mu ese cocoa producer price no adom kuma na sechinchine twan esesa aban ne hwe na woyen sachire no wosan de kobo dada no wokire mu se eyade bia wo mu ntimi nye ni sesi amane nye yie na eyanimusem dada sanhyehyɛ foforo aban no de aba no kane se de na ton ne baako wo mo tono no 51660 Ghana cedis bag baako na 3228 Ghana cedis ene empeso kakra egu akire sese ya ye kasa de bag no baako no wo moto no 2587 eno enadom kuma no ekire mu se kokko akuafo betimi anyamfaso pa bi wadwuma na wo mo ye ne ho de ye ne aban hwe na ebo dada no wo mo a wo mo ntumu a ene wo mo ma ne ngina ba bi egina no a na wo se dom kuma no ensentwofo nhie mu a wo mo fra ye ne nura nsem a wo mo kekan ye no wo mo kire mu se tiamra eno na mahama yarega se entiamra bia na eya namo a na esese wo mutu na ene won yie pa se MPP fo wo ma ye wo ma dwene se kokko asem no wo mo de bedane amanyosem wo sesesi a wo mu ni campaign message bia wo mu ni nsem biara ekoso enunti en won pese wo mu di kokko nsem no ebeba mu ase de be yo manfo be hu se ase wo mo ye adwuma bia manso wo se enya ade a bibia sa ebekoso. I can understand that the MPP doesn't have any political message for Ghanaians and is hoping to revive or resuscitate their politics using cocoa farmers. But that will not work. Mr. Speaker, what the minority leader is doing is a clear indication that today's attempt to use cocoa farmers to do politics failed. He wants a second chance. So he wants a second chance. He wants a second chance. Because if he had succeeded, he will not be looking for a second opportunity. But you've already made a statement. We have copiously debated the statement. There is nothing more that the finance minister can come and add. Na yemfa finance minister ne mramra se bedwam ho no wo meyi nsem bia no wo se asem na si bibia ni ho a Dr. Atofo sen wo ba wo san ba beka biom enti dom dodo no ba no dani mahama yarega ne nsem wo de tu dwanura ewo emrahye bedwam na yekoti yi mutiri kura na yeye na kile etua bie na nkakile ntua SOMPA 106.5 FM Accra abusua bra Facebook no so oba ya beche na anu anso nya bi wo chako nyina na alake na wo san so comment ka ho na ebamra sebadwa fie ho a pani won na yedam agomra sebadwani wono akure ya we ranking member e parliament ho Foreign Affairs and Regional Integration Committee no yewra Samuel Abujinapo
na wono na gusu ade to so bi echese koko abobo ano ho no ehia sakramu pa firi soro kosi fom na de ntia wo ka sa ne se ewom se ye ne kodibu afo bo atipen wo mo nso koko wo mo ye ho adwuma pa ye di wo mo chipe na nso sa hawa ye fam hai no asa wo mo de wo matimi aso ano mpo esene yen wo mo de atimi ato etuaka na de na firi soro abete bayira homa mu a ye de yentimi nya ho bibia ni nyina ye niema bi a ewo se ye hwe ni ye hyehye ni ye. Today, our sister country, Cote d'Ivoire, almost same population, same industry dynamics. They don't even have premium cocoa. Ghana has premium cocoa. Cote d'Ivoire, in spite of the so-called external factors, in spite of the so-called external shocks and external reduction in international price of cocoa, Cote d'Ivoire today is maintaining their price and paying more to their farmers than Ghanaians are paying. The Ghanaian government is paying to cocoa sector. Mr. Speaker, thirdly, never in the history of our country since President Kwame Nkrumah's time in 1957 have we had such a reduction in cocoa prices in our country. Mr. Speaker, I want to repeat because it has to get home and the government has to be humble and courageous enough to accept this truth and reality that what we are having today in Ghana generally and the cocoa sector in particular is because of mismanagement, is because of a lack of understanding of the sector, and indeed is because of poor judgment when it comes to trading in respect of cocoa. The government must acknowledge that. Eno yewra Samuel Abujinapo dama gomna sebedwani ena ati se o kan repeat eno nche se bia o pese o musan review na mo se asam no kura wo mu na o san so aboso biu ni nyina koko ena ebo a ye de memu akuafo yada so achiremu awo emrahye bedwamu na ensem bia enra na da paso ba ko awo mu ebebo hu biu eye ebra onanyamfo Nelson Roxon eche Kwame Dafiamakpo Saudi Emrahye bedwani wupiemu ewo Emrahye bedwamu a edom dodowo no na etua wa no wakasa ye edi bill bi a abepiemu be se mfinhia ba akumienu ene ne miensa so ewo fie ho wase eye legal education bill sa bill no wano epese empanimfo a wo madwuma bobe ya wanom etsemrase ema emra no wano mu kirekiremu ye ade kira Ghana fo no wamo so etimi eba mu bie na de wano mo akutire efa sa bill no ho ade agu nkrata so no wamo so kira adwene wase ansa na Emrahye bedwamu wano be hye bia no wano ebie mu tuo no omodwe adwenkire esanse kabi mamin kabi democracy no eno ne edi ewruli omanyi na sedie omo efrase na wano maye bia ababesi no kamia yese ase atemuafo bia omo hia wo moa e wasa bill no ho no wano mayi wo mani enumu enonyafo Nelson Dofiamakpo wachire mu sei wabesra wanum adasa ni manim ya wanum nyina be pempenso anankro na wanam abasa bill no na wanum atimi ayemu adwuma yie na etumi aboa ama enwumeso so etumi akoso ninsam eni. Let's set the parameters right. They don't make laws. It's Parliament that make laws. They interpret the law. The law as judges. They teach the law as teachers. They should stop confusing their role as teachers with their role as judges. I think it's one of the problems we have. So that confusion must be very. If you are criticizing the bill as a teacher, you say so. Then we'll tell you that these are the principles behind the introduction of the bill, and they know why. Some judges who teach the professional law course go out of their way to organize extra classes and take money. It's unethical. But they do it. This system is to check all those. Opani akasa ye aya Saudi Emrahye bedwamu edom dodo no wa netua won ma no onanyafo Nelson Roxon eche Kwame Dafiamakpo ene wo chechemu efa legal education bill no se ajagifo a wo mamu a wose wan mu ba mu bie no no amutimi esensan ede koma mampanini no ano so de ne nsa hyase no wo munya ntam na won mu mehwem ye kai wo se aha SOMPA 106.5 FM across so na premtobre kase bona wasungusu a wutie ye toa ensem no eso enkrata bi efri asoye ye hye omansi kasem so aba ya enkrata no tiawa wo kire mu se aban atua ensihu ya esom 10 billion Ghana cedis Mobekai domestic debt exchange program DDE pinhye ya omampani ekufuado ene na ban womo ede baaye ni ade a ene emu haircut ne ehunsunsuaso a ede bre omanfo dodo no a na yade bia ehadwene na womu kiremu se sa DDEP program no a aban dada no ede baaye no sika na esese Ghana aban da ne akire se ensi ho ewo mu no womatue mu 10 billion
Ghana cedis na enkrata no Dr. Kasela Tofosen ya wo ye omanfu to samfo no na nensa ehyasie ose wei ya wo metue eka ho a ne etoso ensia na wo madani akire no ose wei nyina no esese ema Ghana fo ehunu se wo mansi kasem ntotoye no eyade se NDC aban yi wo mo ye ne yie pa na eyade nso esese eye ensunsu asopa edema wo mo a wo mpese wo mu di sika eba behye wo man Ghana emu wo se nipa dodo no anya ka Ghana wo na nkrofo we ye ka me ne wo mu yi wonya bo Ghana dia na nkrofo we ya wo mu ntumi ntia entua wo mo bosien wo se we no investors no wo mbetimi enya rehye se wo mu de wo mu sika ebehye nyuma bi mu wo mayi mu a enya de se wo mbebo ho ka enti ne efri asoye ehye o man sika sem so eba eni adani achiwi abusua yefi wo man sika sem asoye na ene eka hodo a wo mudi hu nkomo yama yenwura amarane aso ye so wo maboboa no Russia abana na musini a wo mamu sesi ya amanugusu no yasama no na samaya yasama no yewura kuja travel kwa aboboa no ena wo mode mena no koye ede ko wura pani no ne office no wo mo customer no ka kire ne se de ko so a se ene na wiase nyina pakese so ye di hu nkomo amahodo e ka bi oh wiase nyina akura edidi ho nkomo bi se obi ba ha we Russia ni na Ghana emaba awade wasan dodo na alai na yaso ye na ehwe ama no ne wonsam so no ede kokoto pani ye ni pani ne se no kwasem ni sa nipa no kura wo mo de ne mfoni ni na mo chase wo ye Russia ni no wo mo Russia fo no kura edwene ho na Russia no so no enya te se ebia we de yenim no wo mamprobi he ya yenim no ewo malambawe ana se ebia domekwa benya ha yenim ne taifa mpotemu ha semuni ene din no nso kura eda no so no enye din a Russia fo hye dato enti edin asese ene nem ye Chancellor Trahov se ni din pa ana se edin a wode ne nam social media ende obi nhunu nenso ne nyina mu no wo mo nso afi wo mo nipa ehwepetatakrem baabi bia woni no wone nam ni nso anso nyina no wo mbetwe no a de ho ama ne bo nyina abre Ghana fo enti yanka yakomantoye yem nenso se ye no oba na nko obefa ma sabi wo mo do so chende sa akode hu ya wo kan ha no kra na nka wanfo wo ho nsama akotwa bonte a nke enti amra nenso wo mo secret nsama apie no enna nam so ama yasama ne wo mu Ebusia wasugusu a wutie opani a wakasa yi eyeswani a wohye yakwan ene yakwantempo ho ensem so Metro Minister Adema Roads and Highway na opani ayononyamfo governance Kwame Agboja upiemu ewadakuru awono ene ye womra hyebedwani wakasa kiremu se eye aban no ene swade hunu pa seto butu a aban ba kububu ye ewi ase kura ma minister na sabre no wo so yes way ya de be sonchebea na ewi ase kura sonchebea ne yamfa nye no aban yi ene ni swade hunu so opeso ye ne yi na ononyamfo governance Kwame Agboja say wo hye enkran pumpuni mantemu na afei asante mantemu a interchanges bebre wo hodemo a sa ekwan no so no wano baya sa to boot ni bi wo so na no ebaya electronic on interventions in Accra, Greater Accra region and Ashanti region. And that is where we take, for instance, the Pokwasi interchange. How much we spent on that? That could do a lot of road of feeder road in many districts and constituencies. But we spent it on that. If you go and toll, let's say, 40 kilometers going to somebody's town, and you leave Pokwasi, and that road probably costs what, $20 million, and Pokwasi exists $80 million, $100 million, and you don't toll it. How fair would that be? So it is a fairer way of generating resources. It is not a punishment for anybody. Openia wano ya swani ya obutu ya kwan ene ya kwantempo ho ensam so omayim ononyafo governance Kwame Agboja wasanso ya dakuru emra hyebedwani ninsam ene utie yedi aseda ema endpoint homeopathy clinic womo adawroma ena yeti babie yade be na tete wo Dr. ADWOA ASARE fabra no wone na nurse fo no nya ho adwuma emfa mawo na home services nyina wonim se endpoint fo wo moye ebi awo no babia wo hye no untimi enkwa ya sabia ho ana wo pe comfort ewo wa ofia endpoint homeopathy clinic ye dia doctor fo ne nurse fo no beba ofie
womo aba be show yade ewo honom enti se bia wonfie na kwa anim na movement up and down no eye problem a me pacho eno ansa obefre doctor ewa homa no so na woni nakasa bia wo yade ne ye prostrate wo meme bia wo de ne eya wo ho nsem bia wo de ne ye premature ejaculation ene niema bia ensem fata entini say ye kidney say ye liver na ho ate ni nyina physiotherapy massaging endpoint homeopathy clinic wo mo ye ho adwuma wo hwehwe wo machira kwan a enkran sprinters kwan no so ye frɛ baby shell signboard ɛhɔ ɛna wo matena ye no wo ɛna kro no mabo ahia so wo kumase ɛhɔ nso doctor ne branch ne baako wo hɔ number wo bɛfrɛ no ɛyɛ 024486 7068 024486 7068 and 0274 234321 ewie yi wo bɛnum nsuo na aboa ama wapomde ho nsɛm atimi akonkan na nsɛm yi ewie gina so gagagagaga yi wonya de ho etim fifire bi a ɛso ne a kasa natural mineral water pe bi nanom na fa cool wo heart ya ye no sachet mu ye wo bottle mu de ene ye wo dispenser gallons na no ye DCCC offices no ne nyina wo benya bi Kasaloma Ventures for woman san adwuma wono akofa product e de aba adwuma nso enti program bi na wo ye na wo pensuo e de serve wo hoho am wani mu ate a eye kasa natural mineral water back hospital e wo Taifa enkran eho e na wo behunu wo mo atena ekese no numbers no eye 0206 469430 0206 469430 and 0303 965780 awie se ebia wonu ato na wuntimi ne di wo ho no mo ase o hye de wasa malaria bi na epese etete wo a me pa cho per time heba mr ni bi nenom Dr. Tafrija na de aduro ni ja no wonu nso eye bie enti ko ne ko per time heba mr ni bi nenom na wankasa ba bedi ho adanse se eye fever na se honam ya de bia beda sore no wa bre ni nyina no eye time heba mesha ni HH ne capsules no so de eboa yie pa ewo se bia wakotete namu yade yi ebie ba bia tonton ro bia pharmacies herbal shops obenya bi ato 0244 417 669 0244 417 669 ye toa kase bono so ede amamo Advertising Association of Ghana AAG4 en womu echire mu se ebre wiedru sempanifo ebefre enhyiamu bia womu so betimi de woma dwene abane nyina na fansehye ya asoye ehwekro enketua mu empontuo ensem so de beto dwase na nsemu nenam enkran ha ne Ghana hafa na baabi a obehanu obi asi billboard bagaya baabi asi no kura na ebetimi de akwanhia ba womu nam kwan ho asenkafo enya de se sa billboard no esi ho no enti wo mo ye se wo mbe prapra mu ba bia bisie bi a ehu hia no wo mbe tutu ne nyina de afiri ho no wo ma hyeda ama enkyerkyere na kofom ho na wo sori enye se wa bi wadwuma ne keke no wakobọ signboard bi esi baabi esesa wo ba na obegye permit na ene crossing ana mansini bedwa no nso no wo mu hunu se baabi ade ade ekwa akosi ebeboa anase emwa ni ese association ne ba ye no asa wo mo no wo mo pese wo mu yi wo mo si nchen ene wo so wo mo no billboards no enye se bia wo mu tia sa demolition exercise na Ministry of Local Government for one person wo mu tu ho na mo no wo mu ntia in fact wo man kasa kura na agina mu dendenden se wo mu support sa agenda no na mom de wo mu kanyina ne se ye wo businesses nso a wo mu asisi billboard no wa bra wo mu akọ empanifo na so agin krata ama o ma kire se ba bia de ebesi de eye entis won betu na mo bi etese ensese sa businesses na wo mo no wo mu di mra so no esese ye masa de no e affect wo mo president awada association na no eye Andrew Aka enu a wo mu friends emtuofo nhyiemu na ne nsem a wodi tu dwane bini. We want to state clearly that we are not against the decongestion of billboards in our cities. We are actually for it. In fact, we have been at the forefront of speaking loudly about these illegal billboards causing harm to road users. So we want the right things to be done. Now, how do you get the right things to be done? As a body that harnesses majority of these adult players in terms of their size and all of that, we think that we should be called to come and sit and have a conversation. It is true that we got the invitation from the Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs to be part of the committee. But the committee's job is not done. We have a lot of information, we have a lot of data, we have a lot of thoughts, a lot of skills, know-how, we have a lot of audit and reports in the past that we are willing to share with the committee. SOMPA FM.
Wei eye Owura Andrew Aka wono ene ye presidenta woda Advertising Association of Ghana ano. Eno no eka adekire ho. Na we de medoko Ketu North. Mrase badwani a woda wo ma no eyira Eric Edem Agbana. Wo se enwoma bi wo Ghana monten so a yade suafo a wo mo basic school no asase afam ho no. Wo mo sua pa na sabre nso mampene ne researching ne se be na bibi man kura ye behu baabia ye fi na ye hu de wodi ya bro pen se ye ne na eguro a ye hu kwan ye befa so aye ye ho asere wade ni bi ye ya no e de ato nchen na nso afi na wo mo de san kire no e ma ya de suafo se wo mo nsua no se wo Akira series no social studies de wa boso pa atro no wo ne krata mu a wo de wono an wo office stamp ena wode team sukutu bampa se sompa yenkenkan na ha de ye kan a ye nyina tie ha Yewura Edem Agbana se de ntia nani abri nyina ne se baabi wo ho wo ma kyerɛ emfa so papa bi a ye nya edi free sa abrofo bedi ye nsoso no wo se sa de we ye mfa so papa sa ye sika okọ ka ne ye fra sika mpo ano na wona ma sika okọ nke gugugu fam enka sa bre mpempra ne yebu anka anya hwe bibia ne ho a nke kasa nyina ya anka ade aye dia ena akwakodi fomfafo krom ama mampani nkura aguso ka se kama wo mo de atoye ntirim firi tete ho besi ne no entimi mpepa enti wo mo nya mpatade bi kura amfa ma ye se be ye na yakoma beto ye yem wo mo guso ka we hu a UN General Assembly kura ade che wo kwa akoboso na mo de aba be hye nwoma mu be che se importance of obese decolonization nom ne den enti won de atwere de aba se nwoma so aso ye no se wo mo nya nkenkan bi na se wo matara ho a wo mo nkɔ hwɛ Akira social studies JHS de no na nneema bi no ma ewom no emwa amma timamufo no nya adwempa pa bi nwene o ma no ho adwempa abere bia wo mbenya wo mbekɔ obi kurom abere wo se ye de yie signed Edem Eric Agbana NP Member of Parliament Selected Committee on Education. Opani a waka say eye wasuani a wohye adwadie ho ensam so wo mayim onanyamfo Elizabeth Ofosu Ajare wakasa e wo mrahye badwam na wode atodwa kire mu se sede akumfi dwumadie kase a ekooso emire bi nam sokora mampanimfo bi kika ho nsam ne adeade a Commander Sugar Factory na asem na meken wakire mu se factory ne deka entini wa mo nkane a yatwam wa mo nsuo yatwam na wakire mu sese de okohwese de factory ni pa ya ebusia wankasa se factory we kura na omode eye adwuma surprise ne emen na wase wo hwese de equipment ni bi mekye empempena de na no ewo mfidie no ho a wa mo yusuo no ebi aye old na kyese nyini ebi anya bese mfinhia bese aduonu ni ya kire kura se factory na anya 50 years a ebi ni na anya sa 50 years no yes sa ho hwe enam so na sa factory no aboka sanse uhwemu asa de ECG fo kura aka no sa wade ye old bebre nyini bebre atwenka ne apa ebra no wakasa ewo mrahye bedwam no so mpaka se yetwen bi. Technical and operational deficiencies have prevented the factory from running at full capacity. The machinery and equipment of the factory have not been refurbished since construction in 2016. Equipment, generators, and motors need maintenance, and boiler top oil needs replacement to bring the factory back to life. Moreover, the factory has been disconnected from the National Grid by Electricity Company of Ghana and water supply by Ghana Water Company Limited due to unpaid bills. Added to the poor state of the equipment, the facility has accumulated significant debt. Further, operationalization of the factory has also been hindered by lack of raw material. And what you know, and on your Elizabeth Ofosu Ajare, I didn't some ebe ye e wabra we chire mu se empono obakufo ensa entimi nkata onyankopon ani na se ebia wadum omo ya nkrankran dwumakuo wanum kra betumi asom bi na aboaban no ama aban no so ho ahare no a bibia betumi akoyie e wo sa Commander Sugar Factory nim eno so sei eno chire mu fai. The ministry has prioritized the engagement of a transactional advisor to package the factory and secure a strategic investor to operationalize the factory and farms in the 2026 budget.
opani okasa ye eye oswani awono wo hye adwadie na afa mfidi dwuma ho sam so wo mayim upiemu atachi ma not wa wo emra hye bedwani mame Elizabeth Ofosu Ajare. SOMPA 106.5 FM Accra so enie ye to aprem to break ase bono so ede amamo nananom ne omanfo a ewo awutu ahintia eno no ewo awutu senya West Mensin no emu ewo mfimfim mantemu wo madwa wo mu kiremu ese niema bi koso a ne nyina ne ya agenda 111 ayasabia kese bako a wo mo ye ese wo mo ba besi ewo mpotem wo besi ne project no ya to na genje mu ama na kanwuram na saa ultramode na agenda 111 project wo mo se wo mo de a wo mo nya ye no na eye 100 bed capacity ene emu theater ne nyasem kuma a nurse for ne a doctor for baby a won betena se bungalows ne nyina eka project ne ho na eye wanimu se omampani dada na nado danko akufuado woni ne MPP aban wo mo ne de saa agenda 111 project ne ban ne yese eye de yekoso wawutu ahintia ho no wo ma ye be yo hamu nchichemu aduosia enum 65% completed enso yekasa de aka no wo mo empesa wo mba beto aso biem na saa project wo mutimi wi a anya bi kura no enkroto ahodo be ye duonum e wo mpotem ho de wo mbetimi aba ho aba beje ayarehwe odikro ya wo ahintia ho 9 kwaku mensa otabi wose wo ma bompanifu ababo anamo bebre no wo matu e de afa ho so bepem ne enya de se wo mahu esunsunsan so pa bi enti no wo mo enam sompa fidie kese so esra ban se won hye na project no wo mo emewie ni sesi Wabra bandada na efiso lesrem ombra me yaja na 111 say the new hospital kesi bia o patema nti the first say omo ba yeli ntema ebebua akọ obra kire montrase wona mutumia Jasi, nti sisi ya obi yare a chise rushino ye me ko wiliba chise rushino ye me ko kaswa ebi o kwa ye dembedu kaswa wono na anyeye ene ya yekoti esesie yi eye odikuro ye wo awutu ahintia 9 kwaku mensa otabi enu achi omanfo ya ete empotem ho nso ekasa en wo mu kiremu ese ayaresabia bako a eben wo mo wo ho eye Winneba Trauma and Specialist Hospital enti se pressure bi ba honom sesi afa na abesoa wo bi afri gomua honom aba bese awutu kaso area ho nyina chese Winneba ho en wo mo e de referrals ni ko no se yade bi e hadwene to da obu honom kura na awo na aka no na time we di nipa betuka mu afri wo mo district ho akwakodru Winneba ho de na nyamia memu ana de yebesi kura no asintu omanfo no so esre aban se wo muntu ho anamo ebisai na nyamia du efi omupem no ma bayi nti ye stress anka omuntu aso no munyemwie na yan krasifo a na yan kura ye bemben sa hospital ya wo bayi ntumi mbu anye ama ye kwan so nye nti ama eha ekwa nye test betimi nya kwa ayarisho ayeye bi ama ye yara ye nya baby a ye kosa ya ho ya nti ye pele obobu ahene oyi che moto na ro nyu bokwa kodupo na te wa apopolo ho nyala nhuma yo nti ye pacho de wo meye ayarisa bia no mahe ayarisa bia na o ha na abanu dada no wenwie ne foforo no so be ye ma che se ye ho chirinyen obi yare a ansa na obenya kampo a wode ne bekọ no obre wo mti esre o ma feni so o mekwa ye hosre ni Dramani Mahama se o momodian na je na 111 na wa yiana o momodian ni mai wei eye omanfo bia ewo awutu ahintia ewo mfimfim mantam na yete wo monkan wo mo ene yamane boni kwaku adema ena edi sankomoi ebusua eno so ena yegina ensema hodo a ewie ye boaboa no de besom mo no ye home so kakra bi na yaje aboafo nkrato aba ye ba ne aka atwire no ye de beto aso
Point homeopathy clinic. Ghana had the obi enim says a prostate. Na baby omutimi screening ema huni ye etu asia. Na a endpoint homeopathy clinic. Anase a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the funny premature ejaculation no. Be maybe a one would offer kwakweshia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra endpoint homeopathy clinic. Na ye muau. A man mema mopa wo. A ye endpoint homeopathy clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anase bia wonsha wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate dear, a endpoint homeopathy clinic. Kumase ubehu endpoint homeopathy clinic. Ewo konoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Womu jinemu ankasa. Ewo sprinters baby friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebetro. For endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Womu demu for. Ewra me ba cho bra na me hwa de wo bag. Bra aden enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kun. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum oto a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anuma, hwe se wako hospital anase lab amiye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu etu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na em. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi ato. Tonte. Yenum sane e fadwen. Ne e fadwen ampa. Se na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yinso yaye ne se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi adwadi nkratoa yi atom. TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa pampa na mmome ye som papa no ene Emma Akatuapa busu aye kwowie kase no wa amanone sesi ai unum se Ukraine ene Russia ye bekasa wo mo hia e wo Geneva Switzerland ho anka wo mo kono masundwe abua no na wo mo nkora ya wo mo koyi Russia mampani Putin wo soma na aso bema ene na envoy se wo monko gina nanamu saa na Zelensky so esoma obi foforo na nso nyina no eyempanimfo na enti se uhwemu a wono wote Kremlin ho na o ka kire Vladimir Medinsky se wonkonko si nanamu ana wo mo a ewo Ukraine nso hwe animu se Rustam Umarev nso kwa kosi wo mo namu na wo mo kwa ye ne se wo mo kwa kasa asundwe asem no ade anche ana Russia esoma atopa ye ne bi ediko Ukraine asesei nipa be se nan kurati na nanom wonse do na no ena mpanimfo a wo mukoko gina mu no kyese enye hyiemu edikan ni ena enye ne ebetwato ni wo huzu se da sebo afoforo be sanso aba
enti die esisi wo mo chi interesse wo mo kɔ na wo mo kɔkɔ prapra wo mo kɔ miemie wo mo prakuro na fe opɛ bibi edie na akire wo mo san ba bio enti se ukɔba bi te se Donbass ana se Donetsk ene Luhansk ɛhɔ nyinaa topaye ne bi kɔ hɔ a meka se Ukraine fo wo mani edakoto mojam de Russia Putin soma ne nora no yede kase bono nyina asi ensama hodo a yede ebaaye no na de dimu akote ne bi ene se Mamprobi Polyclinic maami bi kɔ hɔ ekowi akoda ene bambofo ache no Sergei Beneskov yasama no wo ma na da janne ma bia akwa no ba ha wo ba befa na ewie wo de kototo pa no so no ho ntira adehia wanum subutu maso akwasi so ewo Amasia South Wasante Mantemu se military fo asoja fo edo ma beguo no wo ma chesi eye minus bi ema Evans wa topit mu wati na nadom siedo enti wo mu no wo mo hene ka kire mpanimfo so wo mu hia asoja fo no ye mefo wo mu mfiri wo abusua ensem no na ebi eka ho ena yede ebesomo aseda na ye endpoint homeopathy clinic for dia kasa natural mineral water ena afi time heba meshanso womo eso ya sene SOMPA 106.5 FM Accra ena yede ensem no baaye ebi kofa SOMPA Kumase SOMPA Takwatakra de tichiman sunya nkranza doma Kingdom 4 fa bi wo mankesim doma FM 4 so fa bi Kaneshaban Radio 4 fa bi Facebook YouTube bi a ote yenka ewo honom se na ye twegu dendenden wakenkan fo no eye miensa medin ede ADWOA ASARE